And I won't wait.
papa so e fu ani na ye ti pase wo so wa de na aye ma me ya ko ti ma mi se fe na da de pe it is sad wa ma no ma me so wa bi wo ti ya eni mu abo pase ni Nana Sofa up and down one. Sana
Hello, hello, hello.
almost a puma hanai. Mammy go back to Nakwasi, or to Swam, many people in so much late. That's your blue, that's You want your man? Who could throw her? Yes, I catch your man.
Dear Santa Maidana, my war, what did they we are body of floor? You could check was a dear what the chili dance on the demo dance on the bottom of dance. Are you all Shanana? Yes, no one did any of Brazilian and Tonaima, my but to do a baby. Why from Cassia was a shabang. You didn't manage one Sanso when you soon as Wago. Why your full power, what your man sign was your partner coming out at 3 a.m. You pay him once. Please shake a senabo. Bamo one day, Sradian Fadia here. Naka Santimanco Nakasio, Pemsoa, more Pemsona. Come on, dear, please shake a sea. And the Tencham Nabo and Fire Pantaniso. That's what they did pumping in the pen. Of Fradisian or problem Pondo, they'll say, yeah, true, account. Fradia Tribuna, that's the body of Mansaba, Cosidi, Gabesa, Waka, a classic Canada, a Koyu watch the Kashi, what Pemsona Shepherd for you to go to me, a Casika Futu, a good Quantaniso, the Peter Procopan. A more young Nakodim, what would you watch by a fool? Now, Sephora was a Mimini Sumuna Swagro. Between Kunimukia Batileba him, she can see a home. One tuna animal tank can see it. What tuna was in what the Anconia Adriania be a Cateramaso. Now, Mansapo for so big from a wanted and one side, and the Biacan, and no Mary, the Pabua, a Swalia Busian, Nasi. You put none in the Sadia Mamania Mania was your Pocom Ponsuto Gumudia. The animal is Slamo ya Daimo, you buy me a little bedina. And no so fitty, yan shears you. Yet the just say Cassian vessel and another body, dear Cassia the bar. The baby misses a windy upper continent, ye body things. I said to Nana, the front and now 1 penny myself. What kitchen is here, I did one thing was 1 penny for a ton side in the air. Dear woman, or you could do. Woman, that's it in purchase soon. I'm son at Ayapa. The penny in Bama. I have put it here. What would you do? Your body for a night. What Pem so often actually. Oh, Shaka, what could you be here? One for ensure you I put a pine. One more was what I did see was your breath for. Hallelujah. When you know my above. What I know who was to 40 years, not this one, it took for. Now I don't believe you are Concordia or Bajesua. Your body did that year, come this year, Kruko. Ah, that's him. But also to yourself, or any bank and tour. But that was many more dance, Machili dance, what Boyura, Cassa, Cassa, and the body was a weapon. A couple, whatever. I sat to myself, Banwaba. But Bonnie, you didn't buy my young poor Pusian in Akaho. Nothing said no done in Saya, no plan who was here. Now, Sabi, Nicola before with the team yet to treat in our say, or Pajamas Apacam, like a Siaka, not Jesua, or in a water and fat the idea. Dano, Naman Sancho, Wishana, the chili dancer, the new dancer, at Tikonam, Nasinam, Awenam, Botonam, as so echo, one the only missus on that echo. Was sent another money to him, saying, I want to be a hotame. And one a just saying, my imagine a penny, and what to dominate talk about them so. And they have done a simple Hopaka, was one witchy, a year home. Makes us a massy, some money, time and money, Bobby Cassia, a year, the year Yamma sending out at 10 it's just a minimum, may some money a couple, Najesua, or Kuaba. I have only deep such an nana. Of fun and now what to the post here, Busia Kitchen was the Catrama, a year Yaman is woman saying, and maybe a walker. Was a saying, was a nano, yeah, Bashika Siama, Bokitana Ponsa, when my mamma was Samani, well, he didn't know what that said your good son. That's the new competitor was waiting on the chain, your honey children. It was a Bama, and no mamma, now the Fano, and no Mary, now I know my house so at her. Ya kutu prepo ye bu ye mami ye chini sa ye de tu me ye ye na jesu wo se wo tra content wo stress de kuru ene na se in kunna en shitem ko ba bia ma obi bia ta se wo safo bia obebo dum si no wo ka se ampana na ko ya en sei ana se wo de en sabi ebeto mu de ko ti pa ko wo da wo na na ho o mo dia se wo ti me sori a oyukuma
ɛne ne ni wɔntumi ansɔre a ne kɔnkɔmmɔ so ɛmmɔ no so ɛprɛko pɛkyerɛ ɛnsɛ bi akyi afei wɔsi ato nananom ne abɛsɛ ho ɛnɛ n'ase n'asɛfa ne ho hia na wɔhyia da ne nso kura pɛn mu wɔbɛda ne wɔsi ampa na wɔde egu nkwantanan so yapere ɛde egu nkwantanan so na ebi si hema na ebi si nyini asusu di akyire wɔsrɛ sɛ yɛde baako ɛma n'ase n'ahema wɔwu duo gye abayɛ yi wɔda nsuo mu kɛseɛ yɛbɔ wɔsi ampa mu ma obi kɛseɛ di wɔkyire ɔbaa yɛfa baako to na ahema afɔ yi fɛ mu yɛfa bi so nkɔ bɛrima yɛadeɛ nyinaa na afɔ bi a agyeman abɛbi obi ɔtɔ so bi ebi wɔ wɔn a wɔsɔ wɔpɔm so otu a ne wɔteɛ mu ne sompa ɛne ne nyansa ntina ɔbɔ na santeman ka akyire kɛseɛ ɛde ka ho bɛrima fasiwɛ na wɔsi wɔn fɛ bi nsom na ahohoɔ ɛka ho tie nsi kyia me so yɛwɔ nsa de sɛ n'ase fa ɔhene yere sɛ sɛ wɔkɔ egu na ahono mu na sɛ birikyie kɛseɛ bi bɔ na n'ase sasa bi ɛbɛbɔ na ho tietia so na nane abosia wɔn mɔdom suo kɛseɛ fɛ mu ne kuru konya so wɔn mɔ mpaeɛ mu ne so ne kuru tena se nkyɛn na wɔn mu no wɔ sɛ awie yɛ ɛne wɔ sɛ apa na ne kiri ɛsoso ka ho sɛdeɛ na anim die ɛfɛɛfɛɛfɛ na n'akyiri soso ɛnam so na ɛnyɛ fɛɛfɛɛfɛ ɛnka konya kɛseɛ no ho ɛnsa ka ho owie ne frata nie wɔso wɔ srɛma ne deɛ adeɛ anwono na nanom frɛ kontonkuri na sɛ ntae deɛ sɛ frɛ fitaadeɛ a na wɔn mu akyi no nkonimdi abɛte hɔ na asɛ fɛ kɔ wɔhene yere na agye se wɔ awɔkoɔ ba ɛsi piri mu wɔso wɔ srɛma adaworo ma sɛ ɛnɛ ɛyɛ yɛ funu pa wɔn nsa mehyɛ ne yɛ funu ɔmono no mfa ne nyɛ ka akyire yɛto no badin ɛmprɛ nsa wɔso hwɛ a wɔhwɛ no ɔma no aduane kɛseɛ di yɛ wɔse amforo no wɔsan hyɛ no prɛko pɛ ka ho ɛti ne frata yɛnyɛ hohora wɔ ho ɛtum no wɔhene yi sɛ ɛnɛ wɔyɛ nsiyi a wɔnye sika bi ɛwɔ ne wɔ hɔ ɔno abɛto no bɔtɔ fi sɛ bible so ɔbɛn ne wɔnyamfoɔ ɛna de ne nsa yɛ adwuma ɛte sɛ mabusɛm bi a ne frata no wadam ne nsa abɛdeɛ ɛnɛ bɛrima ɛna ɛne bɛrima wɔsi ampa ɔpɔ odi a obi ate aseɛ wonim sɛ wɔnyɛ ehwɛ wɔ wɔde a ne frata ɛdeɛ ɛbɔ fam a ma ne nna ne sika futuro ehyia bi ɛpɛrɛ kɔpɛ ka ho customize ne matches ne brɛgya yɛba hemfie ne tane ni yɛde di n'aseɛ ni ɛnumena de yɛde mmɛkɔ obi a nana nkani ne bi bosoboso bi egu ne so wɔsi wɔbɛka wɔsi yɛadeɛ nyina bɛrima wɔsom adɔma ne kɔ bɛrima wɔnya wɔ amanimprɛmu a yɛkyiri ɛyɛ musuo eti asɛkyiri bɔ sɛ wɔbɔ ne tiri kuru so na wɔtua ne tiri so kadeɛ a ne tane no wɔde n'ase poni abɔ wɔn maa sɛ fa baabi a bɛkɔ biara no ɔbaa pɛni tene kwan bɛhyerɛn bɛda ne channel bɛfa gu ho satamfo bi ne fɛro ne ne dɔm sɛ samponya kɛseɛ yi ɛwɔ ha bi a ka wɔn matamfo nyinaa ɛwɔ nsu kɛseɛ hɔ ɛfa ɛka ho ɛprɛkɔpɛ bibire nsuo ɛde di akyire yɛwɔ nsuo ɛde yɛwɔ nsuo ɛnɛ wɔhene yi de yɛbɔ ne di adadeɛ ntam deteɛ wɔso wɔsɔ bɛrima mu ɛte sɛ kɔsuafoɔ a wɔnyaa ne mmɔfɔ na wɔde takramo a ɛtwa ne ho soso aboɔ ntam apa wɔnyaa ne mmɔ hɔ ɛna wɔsi apa ne ho de akɔsuafoɔ a wɔsɔ wuo ɛte ne glass water ɛmmerɛ dane a na wɔdane ho sɛ biometric system computer world ɛte wɔhene yi de wakɔ mmɔhene wakɔgye ne nsuo ɛyɛ vox ɛhyɛ de aka ho sɛ nana ɛmfa nsom ahohoɔ yɛnye bi nto n'ase adaka mu na wɔmfa ɔno ɔmu sɛ ɛmmerɛ dane a ɔno deɛ ɔno so ɔbɛde da ne ho na sɛ wɔdane ababa ho ne ɛyi a ɔbɛsi anan mu aka ho ne nsa ɛyɛ kodoɔ baako mmiɛnsa wɔhene yi ne sɛ ɛnɛ asɛkyiriba yɛbɛ afidua yi mu a yɛbɛgye nnawadeɛ na sɛ yɛbɛgye nnawadeɛ no ne tiri nsa no yɛde nnura fitaa ɛde bɔɔ ne tie na ne kuru kyerɛ bibi sɛ ɛnɛ bɛrima sɛ menwale bi nka me yere ho da wɔyɛ me nkonnwayere wɔyɛ mabɔnwadeɛ ɛsoso ka ho mpɛdeɛ a ne tiri nsa no ɛyɛ ahodoɔ mmienu ne yɛde bae wɔde baako ɔtɔ akyire sɛ bɛrima nom nsɛm ɛto pete ɛprɛkɔpɛ ɛka ho ɛne ne nsa ɛdi akyire no ɛnyina fitaa a ɛdi akyire na forodoa ɛde di akyire ɛsan sɛ adehyeɛ ma si esu ne yɛde si ogu fam a yɛkyiri ɛyɛ kyiwadeɛ eti aforodoa nie wɔde kɔ wɔhene yiri sɛ nam so yɛ kristo ni adom ti no wɔte aseɛ na wɔn wɔ kunu ɛte aseɛ ti no na aforodoa no wɔsɛ ɛna ne te sɛ nsu kaseɛ a wɔsi ampa ɛyɛ n'ase n'asefo a wɔgyina tifi ne kunu soso gyina anafoɔ wɔduru mfimfini no sɛ bosoboso no ɛne bonto ne ka wɔn hyɛ mfimfini a wɔhene yiri wɔpɛgya n'aforodoa ɛka kyerɛ nananom sɛ deɛ ɛsie bia no eti so wɔ awɔso edi akyire ɛde ka ho na pirimpa ɛna ɛkɔ yi yɛsɛ ɔbaa agudeɛ ɛna ɛkɔ yɛfo ba na ɛkɔ de a ne kete ɛyɛ ne tam ɛpɛpa ɛso gu so asanteman ɛne deɛ
was one mono, idea efe. Nasi na asefa awachire economics ko etina ne nsaso na chire dwade ahaba mono eti wode asase obi e wode kete eye fufu kete ayam so sika de watuo bi so obi esusu no wode asanteman ye kala awasi ampa eye ya shanso de egu ho no wasi ye wo kokora eye moja ye de yetiri baje de wo so ahaba mono ye bete apejaka tuntum se shida ne nso kora kwa ye beti ase ya ni bidie ye dia soja kese ade kodia etemane nyina onfa enyam so afena ne Holland etemagina ho Holland etemadi wo ho ye fena betikam etema wo eye Hollandese edikuso ye de bekọ ma na ahema eye ne chiame esoso beje ama wo ho etemane se de sitie e wo abochi die ede ye wantema etemadi wo ho a wo de ball baso wa se wotehe de ne na asefa ye fun sabi eburu wasi apagya no abo bia tenenkabia e mane nyonkwa wo ha no wanya ye fun ni bia mane nyonkwa ye kumpodini e mane obom wontase owu achi ni e be yaya ye yi wa ye dia etuma ye guhoi wasi edi ahodo ne die wom a wo hene yire asachini pase ye ni deni wasi achichidi achi e ko bodum sio e gu naseso so wonyini chasa bo achichidi e so wo amane tinimu po e se ma mamudia ye o ma hema ene wo tufo wofa ye boni di bema mo fa chichidi achi mo tibi na mo fa mo nkonya kase so mo modum sio mo so o twaja po di tumi kase bo hene yire no mudia ene mo ntase nchate sa bo chichidi e nkonya no so no entu pati bebia no obi antiase na hwene abodo edikuso eso na hwene e yesrechi ahwene papa bi e ka ho so e yam so bi ko tutumi ye de koma bema mo ade hie so bema so bema be ko dwabo na so ba papa di na chi a wo hye wo ade ni ka eso wo so mo tira ko nyaka sie so na eya na bema wo so da ye e fa wo so bema so obi bronso edi ya ye di duku je na wo duku ko ma wo di abosu je tire edi apepo wo ni apepo be aka ho yesema ni aka mo bia no
memo. Otu kwa bia yen si memo. To na so tu ha sei. Wa chia ye. Otu kwa bia yen si memo. Memo. Ba for esi memo. Afena ya bre wa so e sore wa transe fia ho mache. Ra bo na. Ala ba so transe bia. O transe bia. When I say my bring bonfo, I try washia, the wa bring bonfo, come home. As I my catch it, when the wa back now for Viage mine. Ni papa. Na konta, ne maame, na die nyinada. Eye ba fo anko bia hene. Mo ma me mfa ne za be nyime, so ma me ka ne za. Ba fo anko bia hene. Said you say you can shave my coffin when you want to flat, and I'll come to Macro. Listen, my friend copy a hina suma on the children of him, not tell you. And a bushia Abba, Mammy, Mammy, not getting an animal. Sabia Busabia song, Asante Amanian or ye, Mammy, granny the ball. Osi obuo de wine and a big cotino obian cotino de oje ye kwampo ne ba ono ankasa wa cotino of our le senti oso obu atwe de ba konfo de betia no no le sike futu so ba no osi no so na ko bantu no tuma e pofa madam Roma se kata bo waso ye mfa ngunu so mame ba fo anko bia hene odumfo anko bia hene esanso ya anko bia hene ti anko ba wonti ene wa bo ewe fi ha a odi mu agoro esanse ya amane saso netie wa anye ne saso kenyi se bia bu se bia so e kwan da wa chia me nsem fata ka be wu na so nye yi bojo entity me ba wa da ma o se en mu abere wa so na se ne wo sore ya Odinachi eja ba foteria na on boa na bibia nsi na wadama said the ba kwa kwa bia hene osie no da se bu na se menya na na mu ena wase ena na se wase ka ema no nyankopon to dia po o hira mo na mbacho fa koda we